Your frame Ahenemma Nana Bonsu Yafe Ababio. Officer Hene Nana Yafe Ababio. Yes, our friends are one side. Nebaname. The near share in ano, Ahenemma Offinso, Ahenemma, and Neno, Esia. The mini or Udim first way. Your fellow Ahenemma or Boar Yafe Akenteng. Mini Abbey. Your friend no, your fair can tell no, your fair can tell Tosimunu, and the banana. When you are bear so, one day or Ahenemma Pukuya, we are fair, I can tell. Now your fair can tell Tosimi and son, when you baby coin anno year no, on Sunday banano. Bunkumi, your friend no, Ahenemma Yafe, we are fair can tell. On Robert, your friend Maxwell, we are fair can tell. Also, the name you are fair can Tosimunu, none the banana. The Utra to Crano, if any say we are fit ababio, as we are fair babio, a fence at one side, also in the barano. Now she a bishop when you are say Minimianum, Nia in your dorsum, a blue one crime, you are butcher, no be a swakasa. Say, ye papa, and I am not contain. Or ye papa precope, cause a buyer no. Offensive mine. You know, sir, one day, almost share papa, eat you, Muso Mayen. Na a buyer, no, one no such there. If mine, if it's a massy dinner, him about 2 4, besides you 2 4, more 2 4, aginatum, so an offense of henny. I must say, here, I could say, I could see him, Yefna, a jo afra no tossing me and son. Indeed, the any may tear say in Anno, but see my friends of my tear, a mabusia, a concodiasi, any I should for, say, a passing view, yen no Ahenemma, yen see hene. And now, young dom, yet he and say, yen hene, will he be over beers or no, wherever papa, that the H. say per se, a busianum you a cabo moon. The Jatuan Edema, a Busiano, a shrimp, and I want to say, and nay, Fensomai, some form of whole day, Umian, some be a fantan and a fair, Nana, Jamna Cantain, a cheat. Seba Yasum G. Beba Fensomemo. Actually, offensive mine penning for me and Casame Casaya Frami or Bo, we are free, I can take. We were funny, Nana, we are fair cantain. Otosuminu onu frimu 1993 na yani atwa hye ti se ni menu apane di kaka yi enyina ya Offinso Ahenemma ya pasu due na asema wo mo an se ye betu ye papa no no ye papa no miensa ya betu wo mo ye na wiafia babio na wiafia kanten otosuminu na wiafia kanten otoso miensa anya de obedi e papa no ade asisi no ane na dwam na kantan etosom yenu na de enim se Offinso akonya no eye adehye fie mienu na edi akonya no eye ahyirem fo edi akonya no bi na akonkode asefo so edi akonya no bi na yefie enkoda ablemu nya na akonya no to aye hu se efie ni mienu nyina no obi a ofi se obetime di akonya no obapre nanso enam se enye adamadwanti no o pre na ba kope na akosinso na yabapo ya na sin ya free mu yin na ya fa kan to toso mi no toso mi san free mu no ne ko ba no say nipa beblebe o ma pra akonya no mi nipa be do nwotwe komran ene kosi nana ya sesia yi ya fen nana dwamna kenten eso na ye wo bi ne hu se Offinso mine panimfo a omu se hene no mto hene omu ma kwan ma nana no e papa no e sha kire wo no e bra na amanfo nyina ewo enye kokoro ma de onu sha wie no o ma no panimfo no asaso so afram e sha kire nana dwamna kenten a otoso miensa batoso mienu
anu no na oma anya nto kra na omko sere nsai o asase wura ho Opemsuo na osetutu ma nso oma kwan na aba Kumasi ama fenjifo mpanifo dodo no asai di na dwana kantan anim ansa na dwana kantan oso mpompon nsuo mu aso ya kire otumfo so nam se onim amamre ene amamre ntino na yeso ye bia waye na famudie kasa bia kasa kire Offinso man okan nti wudina aso ebie kwan ma aban asotwen asoti abaso so eni se omagi na dwana kantan atoso mienu no atuma kese din bini ko aban ngoma ayegise atim nti ye die nim se amamre ene amane bia wof na Offinso hini akonya ho no ya wie afede na sen yibatia ekina wo sisei ade ekina wo sisei ntokwa na kura kase okwa mfi akoya ade kura na sebi nkrofo bia begina abonten se enya abotre eni mojaka guo na ompa ebi kura ka etuato amanipa wu ade yesre Offinso man Offinsifo mpanimfo adehye ene manya ne se na pasumdie ne ma no nyina so ya pasumdie ye yensi hene ena yento hene ye ne se onipa bia de besi akonya no so bia no se ofa sa mamre ya makan na awiesi apa ya judutum se ye bapon no sa so na oman hema de no so esitie enya si oman hema wie ye de nkoche otumfo na de nkoche asante hema wie ya na gese won so akoye ye maamia no nofu tablaba no enyina ya kimi konom bi na naso ompe se se de asumjelo ma momentu na dwama ya hwemini nso odwene ho se me nko amintimi emfa de ne saa amefa konya ba de ne so enko akonkodi ase Offinso man nyina so agina na ohima no na adwira fra no wa otosumiensa atum afi akadie biu na wonmu a omotaakire atutu nsuo ni patrogu agyanemu no se omane bo a obedi hina o mahanso sisi ai se omane ni ho a hwa na betima bedi hin Offinso nti Ahenemma nanom yesre oman no yesre Offinso man se obia na ninye na kwan afa so a odi akonya no bia no ye de nim se ye wie agena tum enya ntokwa enye mogyasem enya asekantwe enya maatwe esrem mofanko ahimfie ho ne si hin se won so mo fi se otumfo so na bia mo basam de ko no se wo de betim da ko amra ni mu a ohene oman hin asem ya timitwa ma na kosi Supreme Court na atwa nti saa so no mapano a monfanko ho na munya abotre se na asumdie amna mamu nti ye besia oman no a na yanum asem an se madaro mamoa na esom mo so na mudie ba wiase yempese mo jefam bia beba na dwamna kanten akonya so munya abotre na se manso nkra na ewo ha onfa amamre en emna kwaso na monfa twi na de bisi bia no enya fansa Offinso man asma pese de tuma nim no e de masefi ye frame ohene ba na ya afen we afia kenten na dodo no anim din se maswe we afia kenten na fensene na we afia kenten so to me no na ne ba me na de tia ene ehia nsanchwerefo yi ene sen se enema ekoso Offinso mamu no sabi eniwu airtime ego man animase emre bi atwamu na Offinso din a na nka eye abodie kese afi brebe bitwamu na sakawa na beto Offinso maso afi de ehun se no sakawa no abrase
na de abetum ahensɛm yi na saa ahensɛm yi abɛtɔ no nyamenem ni egu ɔman anim ase nipa frɛ frɛ babia bɛfrɛ biara no ɔhene ba na ada ndi na kɔm kurom hɔ yi a ɔman mu ntumi nyɛ mo twa ma basabasa yi si kurom ansa na maka ho asɛm na sɛ mo yɛ den nti ese yɛde to fensuman anim adehyeɛ ya ɔmo firi ahyiram ne akonkɔde ase sɛbe mprɛnsa me Friday nim sɛ sɛbe ɔdehyeɛ koraa deɛ ɔnyɛ dɔm sɛ otumfoɔ adaroma sɛ wagye Nana German kɛntɛn ɔtɔ so mienu atum na de nafa amane ne amamre kwan so a na gye sɛ wo bibia no antiase bia wonyi ntiase bi wo mu a ɛsɛ sɛ wode fa sɛbe amamre ana amane kwan so sɛ ɛhɔ so na wo hwɛ sɛ ɛmoa wo a sɛ ne amenua no kan no fa kokot na abazo so ɛnya ne de na yenya ne ekosom fisi egu omane mu ase fensifo ne abrofo ne ayi bebre aka bo mu a ye pese enka ebebo anma no enso so enne no sa bibia opese wo ye bia no ye dika hwehwe wo ye hwehwemu se saa ba bikro no asomdwe wo ho a be chia babia ofenso eda no enye emmo ofenso ma no Mrantie ni ayi nyina wo ya ye bankora nyina no ne adwuma ni man mu amanonefo ya ne betumi abeboa na amanonefo yi so ehwe a efie anyo sebe mpanimfo se asomofo so anyo ya kraman oni dabre nti yesre sabio nananom abusuafo nananom aka nyina se ne nwa kan na wo ya ahiremo wo ya konkodi ase o so otimfo agye utum ma wo swai ema fensoma agye utum a yawie yede ye papa no esabre ya de Nana German kɛntɛn eda ba de ye ye hu mfomso bia ye sra fensoma ne ye nananom ne enuanom ne ye aka no mumma sabi sempransa ya nhwere akokokora ahwere ne nkwa e wosade ho a enye papa ne de ekɔ no sɛ mo anya ya sabi sempransa opam humfo a woto no bemba dako ebe da bɔne nti ye sra enuanom a yedi animu ne yedi akyiri na de nyina no so saa ne ma no emfa enjai emasomdwe ma friendso na yentuma nwino o ma no so da be ya yebetumi ya francophobia mbetumi abeboa ama be bibi ya ma ofensuman enya ayenkoso edamase